for years. Me cry, dofuni. Leo, adafone abusia. Yesu Kristo se woba na yabom na yasoma Awurade na wanya nkwa ama wokra. Opanyansa ne nimdie paade a abusia tumi gabra na Awurade beshira wo. That's my testimony. Amen. Can I share it with you tonight? All right, let's go. Yede radiasi ewe radiatum na homo bro na doya asu emi obi akachi onu ese ena nsu evangelist Maxwell wose baba amen everybody shout. About your message, show me for Bible, for pen, the for book. Go take him here, I never find you a coat to know what you. We are no what us. Now, so wash him. Amen. Sir, set sana, say, and tissa. Now, so go through. About your one pie. Jesus Christ, and I was see. Hong Kong, you run a corner or the age I will say, on our between one, Ubetima fire and short church and I see ye. Any interesting me a fan who. Tia Bernard, then when you were dream, the firm Mukasa, Chechoma, oh, Yansan, him dear, and in Tiasimu. One man swear Tia Mamontia Siakoma. Pioma you no montia se ne wasimu no motia matia se yera wasi na azu ati Yesu Kristo nimu amen everybody shout me pacho your twa message in the show and correcting wrong interpretation on Jewelry episode 2 yet was Saturday we have a controversy Kishusumo where is he say oh when you call evangelist once we are going to the saying amen when you are going to the when you are Christian Bible you prove Holy Spirit and Sujitum. Amen. Now so many questions by episode 1 nimo. Ebi busa say okotie say maami mi pishi. Na maame ka say senka nyame be say ma sha sumania ka ma fi yafumu ba no. Nanka ya bona o masum. Amen. Meteya megaje ni pa ne se onim ne woka. Wo che na adwene bata amfa. Tienie. Sanso na sanka. Etisadia. Enka bema yane mema ye wo hayi ye toti. Anase ye podia. Sanka nyame pese ye twa no se na be aye nya kotibotwa a kanu so efia ma me yam ba na na atwa dada anya afi na ye be wo mu abokotwa eswe wa Abraham ama Abraham twai to ka sa na mi se ne ya amfa ka odi adwen bi na ka ebe mbata no amfa amen 2 obi bu sa question say sir Obana mwa nya somade na kire se oyoba na so ebema nyame bo nipa no amini nkan church questions ni mu ansa na ba na ni hwaso nyame bo nipa no you so many things I want ba wa church oyoba and at the same time obema wa mehu so ebema your bible wa woni nufo oni to
So be so your bag is about some money. Tienie. And this your banner say well who now one shall be one is a bema. Another example. You want more flower from baby Asia. So one shall, a son, someone shall summon tino. A word be shining out Timusha Bema. As your name to me, yes, sir, obey him. This year, Busama, Minister, your bar, Nasa Bema. Why so Ubisa? Amen. Yes, Shannon. Anna too. A bit more so besides, sir. Sir, Bonnet, the antenna bonnet, they are not your bonnet, will be the actual bonnet, will be cooling planning in a cronia. Why, sir, Asumadino? Nature, sir, young sir, modest, and I dear fata, and I say, dear sha. Anna Micheli will say, one. The anti in a Bible Mundia. Now, Asomane. It is not written in anywhere in the Bible that wearing of jewelry is a sin. Any baby answer. And Sensama Bayano. And Nipan Watia. Example. Our Christ Abetuja. Mijina in Namisimanyanda Yason. And I remember from a coher, Unca Homi. Now, Mr. McCoy, sir, Bema, one got out to issue of a common Sam Jim, send a year to one procatany traditional. Sana Bema and Shosho Catany tissue. Ye been a one down most of us when I hear Pufu say and a crack, and Sonayatro. About your Tiania Pau, and Sonaya the Nayatro, as the Serani said. Quite a nipa fast son ayano. You're so many ways, a nipa dreamy, and a young nightmare. One is said, what he at some. Now, to some what he at Abu Pusa, I own one, what you, not a who are torso, now what you're in a home. Uber Jimmy Asona, I never made the Asona and Shenameno, but in the time of judgment, they'll be Yamoano. Tienie. Another question. Ubusam said, Evangelist. No. The follow by SDA mobile Pentecost more. Ne old churches, you know. Oh, I will so be a so-called heaven and hell, and by a church house from a near one. And so I pray, Benjamin Sana at the same. Pajo Tienie. And one of me cheering, we say, the other time, no, I'm on fan say, I'm a church dogma, I'm a solid mera, I'm a solid say, a year in each other won't. So you share the historical fact now. Mama prove a church and Machiavelli as a beast. One in Toma, a church to the comb, make sure pictures watch them. There are so many men of God that buy a so former great evangelist and Marco ring. Bonky, baby, on Sanity. Amen. Mamma Fanon too. Tidiatiano. It was sanity I have pension here. Obia so acquiring a hammer. Enemy chain, we say. Ya pension, one pound tradition. Open the one now, Bompa, Yandia, Yabuya, was said, yet teneno. I see Yandia, call Crawford. Yes, I tell this him, see and Nancy. Ah, young Kayano, and you make up, Yandia Bompa. When you man call, young Padishia. One now, Muchachimu, Amundras and Anyano. Yet Tichiwa, and a Musu Padishia. And now, steady pants, or most war pants, and graduated peoples. Eti, what do you mean, fa? A month of one church, you be a cogen, him say, O Quachano. God, the old go be sound on the West Yachum, as why I saw never. Padre Tierney, wow.
Yakubusa no was your chum as why I solema. Tienie Obezuka, sir, and yes, Ania, Obesha, sir. If Yamia, say Finyamia, Pompai. Anna Michelle, we say. Since then, we are now confused, we are now. I wait to say. I want now getting 1 year conda emu edosono. So be so bon penya prova. 1 and ye sansem ni enyi and for so ma sansem no. 2 and follow sansem no. Otia wonte. 3 otia enwene ho. Nenya ntobu asema emu nyo. Obi enyaika. Je waka se bone enyaika. Je waka se anya bone enyaika. Na bompa ebu se Holy Spirit. Oso dia na waka. That time ne die. Nyame ya kira wo. Ba tiesi ya odi aba meka kira wo. Wona be ko na yama twa nto ato nyame so. Se ne bebre twa nto ato nyame so yi. Anya no kure. 2 so be se who say if you study the Bible from Genesis to Revelation, it means I go so that I say, why should I only say money? I will make your Bible when we begin to main function. I share a Bible and Kuntiano. One shall it here. You have so many questions, and we say, Timmy answer, let me fancy ya, then 2 additions. Amen. And the topic in here, correcting wrong interpretation on jewelry, episode 2. Last, your church, let me say, you can say jewelry, any ornament for personal adornment that is either attached to the body or to the clothes. Tienio, ye chire musa, sir, ye gaza jiwia, eyadia, yamini anayaye, Sunday, no, ye fear boane boarding. It is any ornament for personal adornment that is made from precious stones, either attached to the clothes or to the body. Etiakasa jewelry and yes, obi asa sumaden kwani ni jewelry. Ala so bi busa said e bani jewelry na se waka se no ne asumade wati. 2 obi busa said e bani jewelry na ga se no ne bracelet nso wati. O sa ni panu abon. Tienie ye wode yasani sie ni padua we ani kani padua ne ho. And only many asumali bracelet and rings and some watches, no. Tienio, amen. And the 2 your bracelet and your jewelry, ya di front and ye. That's right. We were to do kuna did. Ya gold shine media boom. Ya tell them near a chain young boom. No, a go on shop of bet. A go on short shoe. Now ya gold shine. Ada boni shunu wa meti mede na power na yi na wuram ni na jewelry and the sewunim the interpretation on jewelry na over found said the only sense on kwa na jewelry it you be say onya further explanation na kotie episode 1 no obati ase pa ya nsha no nso amen eradi shirawo ya kwa episode 2. You can say correcting wrong interpretation on jewelry. And sir, you want to move your phobia, check your mafaji and so share your bonnet. And then I know who I'm not so. And I'm so. Martin and send your bonnet. And only a friend correcting no. I may be a public lecture about Tenny. Crusade Cassia. For this issue, amen. You may share there for so many topics on the jewelry. The analytical fact on jewelry and the biblical fact
the historical facts, examples of those who wear jewelry in the Bible, or those who wear jewelry but not written in the Bible. By way no questions are comfortable seminti. Anuntina, Messema immediate remedies for their questions and immediate solutions to their questions. Amen. Afia melaso. Ya behwe quotations bia omuchire mutin ya. Omo pese omo fo so amani bewura Bible mi agitum. Omo achire mati. Amen. Eba choyan ko ya Deuteronomy chapter 32 verse 5. Deuteronomy chapter 32 verse number 5. I heard so no more jewelry quotation ho a professor shall send you in our cover in some gym. It's my main kind of answer. Deuteronomy 32 verse 5. Etiasa mo se twomono verse 5. Oso wadina semone won kekaye nti won naso nya ne ma awo entoto aso kontonchi a wachia koteshi we na mo se ekasa tia se oba na bema eyisu jiwari meka asem se Bible we no se won tia se a o misinterpretati o chiremuti ana kodi shofo nso a oni made na ase a o problem shofo a woni Bible mu kodi na ase a o problem tienie yawo enkikaye ene wo awon kikade ana awon hyehyede difference wom epaje wa som tiemi yawo enkikaye ene wo awon kikade difference wom ya gaza enkikaye boni efi aha wan ka kikade wa ha Deuteronomy 32 verse 5 Osina wan kikaye nti eti enkikaye na wa underline sayase. The Bible was talking about the sin that they committed that made them filthy. Boni amoya ye bomu gufi no enu asem na waka ose won kikaye nti boni we won money nti edi enkikaye no mo se kikaye ne je o masomane enya no kre o mati ti anu so no so. Amen. Ya kwa another scripture, Exodus chapter 32 verse 1. Exodus chapter 32 verse number 1. Na no so no yanhwe sari omuchiem na no kwa na ya tura ase wama ewa yesika na ntwemba na oman no uru se Mose achare na osani free pono so ema no oman ne boa wa no eba ero nchan be se no se sori ya nyame ma yen na woni ya ni mefiri se Mose yi obere mo koyi efiri mizimba ya no ti yenim de aya no ana ero ka kire won se mu yi sika nka ewo mu yire no ene mo mama nyini ene mo mama asum ne melame. Amen. We so mu kire mu se ni life for kire mu se esanse omu yi omu jiwari no ene ye busum ne nti eni ti omu nhye omu se omu church dogma ana one of us from holiness preachers for no maybe a salvation preacher. Yes, you see, I'm a card in such an awesome and quite awesome. Maybe a salvation preacher. TNA. Amongst which them say, Aaron Casa and my money, Mama, and your Masumani family.
na just that time na mama sha asomane ene mama so sha asomane ene sani asabe ma so sha asomane enya boni because that time na man me nyina na hye won you assume that tie me say your public lecture na me come deep your public lecture na ene me wura mu yie me briefly kakra mi ye ka sha asomane a asomane 1 ejina ma ombrase 2 enkoye 3 sonfoye se o se Israel mu ye koto akoa bi ne ba ye se na asomane ne kire so ya akoa ana akoa bi anso no wosom 3 qualities of any servant slave or maid bi an say or was or hamo him or herself. Eti die both emelema ne men na ye shomo asomane ne se sanu se gena sina no na ma sa asomane ba na mema nse die nti omko Egypt ne ye shomo nyina asomane ne se amoni mema begina emba gina meye emma ne som abrabo mu no emma som menema in other words emma yankoa emma menema ana marima ya master ana head ana tire but essence enquire edino ya has word intino ya kan say e man se so mo bra mo asem mo kununom ana marima tienie eti de sabema bi asa somalia e kire se ono nso oyesonfo ana oyakwa ana se ono nso de wa kogina oba gina beye se ahobrase ni ana se na sane ne se wonsom eno je se mema mra mo wase esa na tie ti astre tie no eti that time no so ba o be ma o yese na somane ye de kire se omanyina esom omoyankoa edisiye public lecture na ye be hunu se be du brebe emema ni yo masomane ba te ma ne se emema no omasoma de omu yi firi ho but emma no mo ko so hye de enti emma no ko so hye ni se emma so menema ti so ba mi yi na soma de o so kire so ne be ma yepe o anya be ma masa ne no anya be ma head ne no anya be ma ne di ni so on so menema de on so anya be ma na wo so be ne wasema no ono so ay head o ye master etienti anu across anu no tiano so much the machi. Okay, Exodus chapter 33 verse 1 to 6. Ye chirem and some mu chirem bi o matimi an ye chemu correctly. Exodus 33 verse 1 to 6. O say we adin put so no man me kro na Awurade ka che Moses se sim free akọ woni o man akoyi won film regime ba no kwa asase me ka won tam kire Abraham Isaac ni Jacob se wasefo na me de ebe ma won no so na me soma obofo ani wanim na matukan Canaanfo ani Amorinfo ani Hetini ani Perisini ani Hawini ani Yebusini no ko asase anu fusuo ne ewo sene so on so na minni umu nko ifri se wo ye omaya won kon asene o se na mama ne wo anko okwan mu verse 4 na man ti asemmani no wo di abobo no biara nse na akane etisa no so ha Deuteronomy 32 no o kan wo se enkaye ana haso kan se akane but Deuteronomy 32 verse 5 no almost say enkaye ni gina ma akane Tromati omo misinterpretation of scripture ye kan osina ma ti asemani no wodi abobo no biara nse na akane na Awurade ka che mo chi se ko ka che Israelfo ne se mumu biara ko ka che
kwakache Israelfoɔ ne sɛ moyɛ ɔman mo akɔ mo kɔn asene sɛ medi mo kakra bi ne mo kɔ a anka mɛhyɛ mo na afei yi mo ho anka deɛ na mehunu deɛ mɛyɛ mo. Amen. Wei nso na ɔmo nkyerɛ mati ɛne akɔ mfiri sɛ Kristofoɔ mmiri ama Kristofoɔ mmiri agya yɛ ɔmo nsɔle ane ya mesɔfoɔ gye asomane tum timitimi mɛkɔ mo nsɛm gyemtimagyae mete a mesisɛ nipa no wagye me papapapapa wasai na nsia baako a mete a yɛse evangelist baako bi aka sɛ wokuru wale wɔ na sɛ wɔsɔ ring na sɛ woyi ring no na ɔka sɛ wɔgyaa wɔ agyaa no mete na mese sɛ evangelist no wagye me wɔnim nyansa ɔyale akyinigyeɛ adeɛ ne wonim bɛla wo ase no sua kɔfam eti wonim sɛ sɛ nhyua ama bɛbɛla wale agu ama bɛbɛla kunu no mo ne ɔmo yere ntam wote ama bɛbɛla wale a basaa wɔsɔre ɔtempa bɔ so yɛ fasen nyame bɛyɛ na tie wo liga na wɔkyɛ Bible no wabɔ wɔnim ɛna wɔkyɛ mati ɛna nso folo to wotie me na sɛ wakotie saa preaching bi ayi wasomade ayi wedding ring akɔhyɛ. Amen. Azikyerɛ ni Israelfoɔ na nyame ne Israelfoɔ nenam ɛna Israelfoɔ yɛ asoɔde tie nyame always ɛnyɛ asoɔde a ɔmo yɛ tie nyame ɛnkoa ne honini no ɔmo timi nwi tie nyame ɔmo timi kasa didi Moses atam bia nso ɔmo saa yɛ honini. Amen. Na deɛ tie ni nyame o nyame a wɔdane wadi a wɔtimi nhwɛ bɔne ana sɛ opie na sɛ wo sɛ wɔyɛ bɔne a obɛkum ɔbɛhyew instantly eti nyame yi mmɔfoɔ firi soro sɛ ɔmɛdi ɔmanim as their physical protector ana ɔka kyerɛ Moses deɛ nti a mɛka ne saa ne sɛ medi mo anim ne mo kɔ a mɛsɛe mo. Eblaze forte sasam no anomu edi abobo won marko ebra ewon amomu yi omosom ka ene ye eye golden calf no anche ne nyame ka sasam bui no etomo wora hoyi obi wora ho a won siesie no ho obi wora ho a wodi abobo Israel fu kura no so wora obi eti awre ho mu a osa tare tuntum na watena nso mu na wadi nsuo bi agu ne tirim na deɛ wɔyɛ kwa na ɔbɛyɛ na asiesie no amana yi Israel mu yɛka sɛ obi di abobo a ɔsɛ atade tuntum na watena nsuo mu na wɔsu na wasasa nsuo agu na pampam ɛtɔbire kwa atade a ɛhyɛ no wɔtumi sunsuan mu ɛde hyɛ sɛ na ewura hɔ anaasɛ anawɛs ne mu afu tie nie o edi mu yɛhwɛ ade bi wɔ ha 1 ebra na nyame kan change for say omuyi omasomu kan na omuji bawi no sha ne so say Israel for na na di nkai yiye ebra na nyame ma om orders tienie sha ne so say Israel for na na di nkai yiye omasomane ana omuji bawi no ewa ebra na nyame na eni kan kyerɛ won so omuyi etie enye nyame na ka kyerɛ mu so omuyi. Tienie Bible mu yawa ne bi sɛ at moment situation Bible mu yawa ne bi sɛ at moment situation Shannon song enye nyame na ka kyerɛ wɔn sɛ ɔmo nyiyi Israelfoɔ ne ne nkan yiyi ɛne nyame ka kyerɛ wɔn sɛ muyi ma ɔka ne no eti ɛyɛ asɛm tu na wa ha kwasɛ ne sɛ why say Israel for na lika yi o masoma ne o muji bawi no o mo yi from ho awie nyame so se mu sanyi o mo yi de tieni o hwene wo ye Israel for na lika yi asoma ne nyina from o ma fa nhye e so mu di abobo tieni o ene nyame se mu nyi ti kwashe mu sa wono se Israel for na lika yi from ho ene nyame se o mu sanyi etidi ene nyame se o mu nyi. That is the question that you need to ask. Adi chireni
nyame na oka se Israelfo yi na Israelfo ni kan yi nana me kire wa de bi say moment situation na nyame kire Israelfo say amenya za fu chi osemfo na what ya say na me fa ne say me ne me ba ko school me ne akwa ko school no ana abofra no me to eye pen and some friends them say pen on fan gwotro pen me de man so fa nya de pa okoya na ana ni obi di bo mu ntokwa ana ne pen ni wo ni penani ana teacher ni pa mo akwa ni so mra me tena fie me papa ne me ba fie no ana me busa akwa ne say ani tina wa ba fie ana abofan yi ma no say me teacher ni say me ntena fie tieni o ana me catch up France o de tena fie na me hunu de meyam tena fie na me hunu de meyawo e na me say me catch up France tena fie nko school biem tieni nyame ka se munyi mu aka de na me hunu de meyam na nyame ka safa at that moment no omunyi from ho wan ka se omunyi from ho kura wa bro munyi se biem at that moment no and nyame ka cho mo se omunyi from ho no hunu de obeyam eti akra na ne papa ga se won tena fie no hunu de obeyam no de obeyam no obeti ba ko school ma ko pa ahyew ne wasa be ka che me ba ne se me ba ne ko school sa ne nyame nso ekire Israelfo hye me ma ko te hye pu a che se nyame ga se munyi na me hunu de obeyam no Israelfo sa hye me pu a che Adiom sha na yempa de hwea a Christopher na yaba no yempa de hwea say ya transfer say ye hwea de wo o jai yempa de hwea se mama ma prove a kira say you are for say ebra nya mega se mu yi na me hu de meyam no mama prove a kira say Israel for ye dan Israel for say About show young Daniel chapter 5 verse 7. And Daniel make Daniel 7 answer. 5 verse 7. Daniel chapter 5 verse 7. The Bible prove that church is your phone say. Na abuama watimi ya dan atia di hwea na se yes an hwe ye yes an hwe Ezra chapter 35 verse 4 Nabini kan Ezra 35 verse Ezra chapter 35 verse 4 to end na amen kan wansa Ezra 34 o se wo ya abo pono foforo no na wari ga kire Moses say sinabo pumienu saka ne de no Ezra 35 verse from ayɛ 4 eti ate wo se maso afo ne bɔne na Moses ka kire Israelfo asafo ne nyina sɛ asɛm awurade ahyɛ ni munyi maso afo ne bɔne ɛwɔ mumu emre awurade obi ana koma kan no emfa maso afo ne bɔne no emre awurade sika ne dwete yaga sika e gold ani ade a di gold anwene bia tienie yaga sika ne ye gold ani ade a di gold anwene bia ana dwete ye silver cobra iron amen ose na bibire ni asawa ani beredum ni kojan ni asawa fita ni mrekire enwi ani adwen ehoma a washa no kokko ne sukrama ehoma ne okuo nua sanu ma boso ya no ma Israel mu esom wankasa amen ya tuaso na kania no ne okuo nua na kania no enwo ani ani enuham a de ba sranwo ne ohye enuham onse bi kwa bo se spray uhye bone enuham
yɛde bɛyɛ srango yɛde bɛsra yɛde bɛyɛ ngo a yɛde sra srango anasa ɔyɛ srango ngo a enuhwam a yɛde bɛyɛ anɔnte ɔyɛ yɛsɛ yɛtwisuo nipa bi as a priest anasa as a kena yɛde bɛsra no yɛde bɛhwɛ no so so ɔnsɛ na ɔmo se ebi mu so yisu spray ɛbɔne hyew ɛbɔne tiɛ na ɛbɛwu aberanteɛ no na botuo mu ntutu amen yɛtoa so ɔse ne apɔ bibire aboɔ ne nsisimu aboɔ a wɔde bɛyɛ asɔfotadeɛ ne adaaboɔ no na makoma ɔse na mumu akoma mu anyansafoɔ nyinaa mmara bɛyɛ adeɛ awurade ahyɛ nyinaa tenammeɛ no tomadan ne ne nkatasoɔ ne nkɔtɔkorɔ ne ne ntaaboɔ ɛsisi wɔn ne ne mmiamu ɛbɛrɛ ne ti wonyata amakan wɔ verse 20 ɔman na fɔ ne bɔdeɛ bɛtoa so ɔse ɔman na fɔ ne bɔdeɛ na Israel asafo ne nyinaa fi Mose anim kɔe na wɔbaeɛ no obiara nakoma ɛkanya na ne obiara na wɔn kan no na wɔde Awurade ma asɔfo ne bɔdeɛ baa sɛ wɔmfa nyɛ ɛhyɛn ntomadan no ɛne ɛho kronkron na mmarima ne mmabaa bae na wɔde nkapo ɛne asom nweneɛ asomadeɛ eti aha bɛkyerɛ sɛ Ezra chapter 33 hɔ no verse 1 to 6 kɔ no mu yi yɛ asomadeɛ no aha bɛkyerɛ sɛ ɔmu yi for temporary period at that moment sɛ mu yi yɛ asomade no but ɔmo nto angu ɔmo saa lehyɛ yi ɛma ebeduru sɛ nyame pa afɔrebɔdeɛ ma ɔde ayɛ ɛdan ama nyame no ɔmo sɛ yi asomade no bi ɛna ɔmo saa de ma Moses sɛ ɛne bracelet no bi ɛna ɔmo de ma Moses sɛ Moses ɛmfa nyɛ ɛdan ma nyame eti bi wɔ proof ɛkyerɛ sɛ ɔmo yi yɛ no ɔmo saa hyɛ yi proof no one no proof 2 Daniel chapter 5 verse 7 Daniel so bɛhyɛ chain ɛne ring wei so kyerɛ sɛ kɔmu yi na ka ɛyɛ forbidden ɛwɔ Israel how come sɛ ka prophet Daniel ba bɛhyɛ ɛno na nhyɛ ahemfo ne bebree Esther koraa sɛ bɛhyɛ jewelry Esther ɔhema Esther ɔbɛhyɛ jewelry eti sɛ ɛbɔne a ne kyerɛ ɔhema Esther bɛhyɛeɛ tie nie paa ɛyɛ bɔne a ana sɛ nyame bra ɛhyɛ Israelfoɔ mu no ɛma mu nhyɛ a why sɛ ɔhema Esther ɛba bɛhyɛeɛ akwɛsɛ ɛnɛ no yɛmpa adesua akwɛsɛ ɛnɛ no ankasa no kristofoɔ no ɛnɛ yɛaba no adesua yɛmpɛ nti nipa no ma no ho so a na wɔkyerɛ no adwene ɛwɔ de onim hɔ sɛ nokorɛ sɛ nyɛ nokorɛ na wɔkyerɛ no adwene paadwo tie nie paa o na wɔkyerɛ no adwene Esther yɛ a meka no asɛm yia Esther ɔhema Esther ɔbɛhyɛ jewelry Awurade mmoa yɛ paatwa yɛn toa so tie deɛ ɛteɛ no no bɔ show man quotation sɛ mɛtimi nneɛma ma no na nkyɛn King Saul a first na Samuel yɛ prophet na apɛn no na Saul na wɔhyɛ mpatia ɛhyɛ gold crown ɛhyɛ chains prophet Samuel ka nkyɛn sɛ ɔhene deɛ ɛhyɛ wɔn yɛ bɔne prophet Samuel kɔ ne sɛ si ne hene whaas one ka nkyɛn sɛ bɔne yɛ atwa no so yɛ mame nkan mame proof from the Bible na wankasa akɔrɔ deɛ ɔka asɛm biara ɔmprovu na ɛbɛka biara no sɛ mepɛ sɛ meka asɛm a no makyerɛ mu sɛne bɛyɛ a wobɛte aseɛ a wasom ɛnyɛ wo santanwonan wasom nyɛ wo bebree sɛ deɛ weika na ɛyɛ nokorɛ anaasɛ deɛ weika nti wowie a wankasa fa toto ho sɛ deɛ meka no ɛyɛ atoro a bɛhu ɛna sɛ deɛ meka no so yɛ nokorɛ nso a bɛyɛ nan wobɛhu mebakyɛ yɛnkɔ Samuel second Samuel chapter 8 verse 9
Second Samuel 89. Etia Samuel si David in kunim die ni mpanyin 43 verse 9. And David ede bansi fo kwatena Damascus e wo Syria. Na Syria David. Os na Syria David die. Na wo yenkwa wo soa ayeyede eba. Ewurade na Ewurade bua David emani diko. Eman ose edi nim de ko nyina. Na David chechi sika achem na hadaso enku akura no eleba Jerusalem. Na hin David fa kwabre pipa hadaso enkuro beta ene beotamu na Hamet ayini to etise David aka hadaso dom ni nyina guo no to shuma ne ba Yoram eba hin David nchen eba chia ne shira no tisha no so David kwa akokode nkunim no eye cham kwa na ye na ye di go da ye no so abai yenhwe Samuel de no eye amenhwe Samuel Second Samuel 1:10 so twade Second Samuel 1:10 Mama came verse 9. Tiasam si David ti Saul wo. Na oga jemi se bejina me so kumi. Na engete agutami. So me kra nyina na so me mu. Enna me gina ne sukum no. Na me nim se na hwe ase akiri no. O nyankwa. Na me fa motira eboni tire eni nkapo. Hye ne nsa no. Na me de mabra me de mabra mi wura ha. Tie o. We David wo ho. Ana Saul atamfo ene ne mekono na do critical point atamfo no beso ebetime akuso ana Saul ka se ne nkwa ma akuso onkuno akwa bi se onkuno ana akwa ne kuno owie ne oyi na motiri gold crown ene ni bracelet ewu ni nsa ene chains no eba so the blade David kimi kwase ne se Saul a person na prophet Samuel ene na edi oye prophet wo ho ono so na di Saul etena akonya so a wo siesie Saul ho me question say why say prophet Samuel an kan chen say ya chiwade wo Israel muti yifro ho tie cheso muti ya to aso kuteshi we so mo so asa chemati Jeremiah chapter 4 verse 30. Jeremiah chapter 4 verse number 30. Amen kai. Jeremiah 4:30. I say now so what say we eti asem no say odifo ne abomodie verse 30. Now so what say we oye deni ena fra atankoko shanon so otankoko nya adwamafo ntade otankoko ye ntade ye sommo na me ma example ya mela Proverbs chapter 31 ya basaba Jeremiah wow Proverbs 31 verse number 21 o se o kasafa oyereba oyerepa ayeyi ho o se onsuo sukyerema emma ne fie fo na the fearful nyina frefra otankoko oyerepa ye do beso che ne se omba oye oyerepa bia ne fie omba wa enye se ne manko anom omo ntade pa hye na ne nko a omo se ntade boni omo bia entade ye sommo ye papa na ehye eti otankoko ya tade ya tade papa mama another proof look mama another proof will look Luke chapter 16 verse 19. I saw the phone here, no. Now the phone is say I saw the cocoa never pa. It yata cocoa the usual way some and your ordinary person to me to. Uniska would mean to. Teacher me a sound of gas on so I say we are in the name of flower tango corner. Or tango corner yata the Yajuma Fontani.
atade pa godly cloth, modest cloth. Now the reason why Elwadi dey asem we ma Jeremiah no me bechirim. Amen. I say ufra takoko na this sika de yehya wi. Na dia du break ka wani. Akwa na kan fefe. Adofo apo opwaku. Tio. Mama example. Makoto long sleeve. Atade you anibo di 30 million ya beche ma soleba. Atade you no enya atade money esana keta ne wunyina kama. Sane ne emma ni bisiesie omo ho no. Ana me de beche ma soleba. Me de cha ni wie ye no. Me hu se watoto na ni achi. Ana o hye jiwa wisi. Me kwase ne se atade na me toma no enu na ya atade boni wo hye ahunsesie na waye ni nyina na ye boni ana se ahunsesie na waye no ebi ye boni ena ebi nye boni ansa de baba me se ahunsesie na waye no ebi ye boni ebi nye boni de boni no ene adubure no de akanani no eyelash na watoto no ena e boni de nye boni ya atade yu na ma tiska akoto ne 30 million ya beche no ani jiwe wi na nye boni. Jeremiah 4:30 no Jeremiah mpuvu anche obi ase se wo sha otango kwa ebone ana se wo hye jiwe be ebone enye sa ne tie de na urade asama odi ma Jeremiah ne se Israel akosiesie no kama ana odi eyelash se na chiwade atunani owie ye no ana wabomode wabomode asa hye jiwe na wodi siesie no a Ezekiel be kan wasem Ezekiel 68 no ana de betena kwanche wode pe adofo what the pempanafo enye odofo aye Kristo obi mo kirem se John 3:16 odofo apo ti no se Nyankopon no wiase ne ti odofo ne Yesu enye no kre o se wa odofo apo aye pruwa dodo okabia o ga se wa odofo apo na Israel pempana obesa ne na twempana it was siesie no kama kwatena kwanche se ne be ya se be ma bi twam a obesa Israel peno ne Israel twempana. Israel aye no in the form of say two ni out in kwanche pe empana ti de hana se kire no so nti bia se wia me de no ma meto obetima fra musia kwashi bia onti ase. Amen. Yes, I'm sure another quotation no so much remati Hosea chapter 2 verse 13. Hosea chapter 2. Hosea chapter 2 verse 13. I say, na member mama twe enna odi ma balim no ho aso. So was here ni hwam ema won. Na odi ni wini mu ka ene ni wini eka ne ho no. Na odi na nofo achi. Na me ne ni wure fime no Awurade asem ni quotation we so mu chema o ma chemati. They are totally wrong. As chirani tienie asem we Awurade eni ma Hosea ewo ye buam awo ye US babere so tienie o nyame ni ile ni Israel ene nyame ema Israel we ni muka episode 1 mi chirem ana man jiwawi ana wi an sama na duhama oni be siesie no ma na waye hwam instead se woni be ni nyame achi wan fa ni nyame achi ana wo yi ni wini mu ka no ana omode ye abosom enye ka no na ebosom o omu yi na omode ye abosom ana ni enka wana nyame ye ma no no nso osan yi ma ne mpana no eye abosom no ana omosa de ye abosom eti enye wini mu ka no ene nka wana na ebosom no na die aha no buo na nyame buafu ha ne se Easter sanka obanyame nkyɛn ne kunu na ɔno ne nyame no Israel kunu ɔno ne nyame no eka obɛyɛ san de ne ma no wanya ama no ana kɔyɛ ma nipa afra yɛ ne mpena ti de yɛtia no aha so ma kyerɛ mati ama mo so me wɔ na speeches ne ama mo so preach sɛ gye yɛ bɔne ne ɔmo nyina kyerɛ mati ɔmo kyerɛ mati totally
Ebia so for so ntia che se ne meche no wetuma frɛ me public betima machines kusɛ machines ne atena se ne wa ya biem amen Everybody shirawo afa yankɔ ɛyɛ quotation kwade na aka yankɔ ɛyɛ 1 Peter chapter 2 verse 12 Ebia Amos 2:1 Luke 15:11 and 2 Kings 9:30 Tia kai 1 Peter 2:12 1 Peter chapter 2 verse number 12 I want to see here baba kan mesra busuafo awie mbre wo no huni say ninya signs of end time according to Matthew chapter 24 no and e can the signs of end time ho timesra wo ni papa dusua enyo ni pa wasom ya on the alpa yesi maso na ye mahu ade so ni pa no o se wa hu se wa hu na so be gina no otwa nto ache be na gani o na hu tiretia no 1 Peter 2:12 eti asem no se munsi abonefo no kwan verse 12 o se na mommo bala pa amanama mu o se na mommo bala pa amanama mu na de wodi mo nseko wo mo se ne boyfo no wo hwam no ya pa wa so nya opa no nyam ensada no ali sirani Peter twa asem we koma amanama wona ji Kristo e wa amanama mu aji Kristo e wa amanama mu na mo ne mo report koma Peter se o mo kra musumanye ana Peter twa letter koma won se omo abara bo mo bo amanama mu wono omo ma ne yesronko omo ma ne nya malabopa na se Peter ba na obesra omo ensrada na obesra omo a se Peter ba omo nchena so obesra omo a and now ni Peter ne ba besra omo no tie ni o ensrada no tie asi na waso nya gopo ani monyam ensrada no eti ho e2 yo ensrada ho mienu yo ensrada Peter ne eba omo nchen amesra omo bad accusation omo ne ma omo fa ho ene wo ensrada nso a Kristo eba besra ye nyeso besra yakwa obafa yakọ Kristo die na nyensra obafa yen egazo obi ba besra obi a se me ba ho nchen no me be hwe na masakọ na me mefa ho eni machi edi Kristo die no enye se oba besra yen ne ba na obafa yakọ ne nchen enye nsra but we na Peter tro say so ba mu nchen na so besra mo a omo wa senya opo ne munyam ti han so machi okay yan go another quotation and share you because quotation is no also quotation so much say mati no also pop yan go ya Amos no migiri se mati mana amenhwe Amos chapter 2 Amos chapter 2 Amos chapter 2 verse number 1 make I say Moab Judah ni you are want to musem say we are see ni Moab amuyo miensa any 90 men na ne maso twen Saudi Edom heni no mpe asi akado nti na meto Moab osna meto Moab muja na Asekeriot aban fefe no na Moab be wuhuye mu osebone to sobento gigie mu osna metwa mu temufo no atwene na makunkum ne mampom manyina aka no awuade na ose se awuade sie ni wi na mu yo miensa ne 90 men na ne maso twen
na wapo awurade mmara no na wani masade so na won tora won agyanum di akire no ama won hwede nti matu da mu ja na as Jerusalem aba fefe we so ma chemati se nyamega se Jerusalem ne mu afo no Jerusalem izu afo no eboni nti obese wona boni ben boni ni so mu pa afre awurade yesikodi amosomachi enye kawa enye jiwawi so mu san fi nyame oyom fi Egypt yom ma Kenya no omu san fi nachi egoni sa amosom nyame nachi eti no ogasa omu mra to omoto ya enye asomade omu seye ogasa omu mra to omoto ya me se enye den enye asomade omu se wrong interpretation and so much Yangwa Kings 9:30 2 Kings chapter 9 verse number 30. Second Kings 9:30. Tia some say Isabel we yehu. Ana yehu ba Israel. Na Isabel tia o kan ni adubire. Na o hye na o hwempo mu. Na yehu edura prono no no. O ka se simlo kum ni wura no enya somwie. Ne tia ni. When you look at the context of the scripture, Jezebel ni ku esori ablante bi efe no Nabot eku no. It prophecy by say be Nabot moja hwegu ye no. Omusu moja be hwegu ho amakama metafo omoja. Eti no ebra yehu eba Israel no. Ishibe wa your ba spirit eti mu ye fornication spirit. Oye dwamafo. Always be anu opeso ye no homa wo na ope no. Eti odi edu break kanani eyelashes eno so ye nyame achi wade akese wa Israel mu omumpe oye saade na ye chewe bekum edu bire no ana owie wasade hye ni ti no wasade hye ni ti owie ya no beta kuom se na be ya se yehu na kombe no yeti yehu ewu sa no ana to ni firim pom mo be hwe fom ana mo nya potin ana confirm prophecy no eti de tia wa hano no eti ha wa nkasa ntia jiwawi okese tia adubure sa wo keke wani achi ani tu okese tia etinwi mu hyehye ye ga eti hyehye enye sa wa se otinwi mu guan ade bi a otimi siesie otiri hu bia no so woni siesie otiri hu a ye kan se wo hyehye wuti ade bi a na ye ni eye hair dresses ni yo motire ho eti azaya no se eduru wa mbehu se yo motire motire no no ma hodo aye ne ibubo tire ye ni dress tire ho eti azaya no eduru wa meti ase amen ewani shamo afa yanko Luke 15:11 Luke chapter 15 verse 11 Etia se so ba wo hwini no ele so ma chema ti o ba wo hwini no osena ose woni pebu o ma bene ma banu na omu ekuma na ka che na agya seja fa hodi a eyeme ahodi a be me dia no ma me na o che na sekira mu die emu ma won na oni dabi ose na ani dabi ana obakuma no eboabo ani nyina no na otukwa kwa achichira asase bi so ehwa na okogbo ahohwie asa na ho ye ni nyina na owie ni nyina hwere ye no ekom kase bi eba asase ne so na ofiri ase ehia no na ode ne ho ekodane asase ne so honi bi na omane ko ni mfuomu ewo hwe mprako na ne kondon hye one asewo na mprako ni die no ebi ehye na fuma na so obiala ama no na nani ba no so no okanse apafo yi na meja eni a wonya aduane e ma ne mboro so na me ne ekomi kumi no sole makọ meja nchen na masene se eja ma ye woso ni wani mbone na ma ye oso ni wani mbone na me mfata se ofra me oba bio na ye me se apafo ni mu baako na osena so ni be na eja nchen
na odaso wa chichi no na agya hunu no ehunu no ne yam hyehyɛ no na otu mmirika ɛkɔsɔ ne kɔn mu na ɔfena no na ɔbaa no ka kyerɛ no sɛ agya ma yɛ ɔso ne w'anim bɔne na memfata sɛ ɔfrɛ me ba bio ɛna agya no ɛka kyerɛ ne nkoa no sɛ momfa atade a ɛyɛ no mmra ɛmɛhyɛ no na momfa patia ɛnhyɛ ne nsa ɛne ne mpaboa ɛnhyɛ ne nan na momfa nantwie ba a wɔda sadeɛ no ɛmmra mɛku no na yɛni na yɛni nye na mebɛyi wui na wanya ne bio ɔyerae na wahu no na ofiri ase agye wɔ ani ɔse na ne ba panyini no ɛwɔ afuom no na ɔba no ɔbɛn fie no ɔte sankuo no bisaa na asɛm ko a asie na ɔse no sɛ wo nuaba na wagya akum nantwie ba a mɔdɔ sradeɛ ɛfiri sɛ wɔadɔ sradeɛ no ɛfiri sɛ ne nsa aka no nkwa ho sɛm mu ɔse na ne bo fui na wampɛsɛ ɔkɔ mu ɛna n'agya firi adi ɛbɛkɔ koro no na obu ase agya no sɛ hwɛ mfirihyia dodoɔ yi a mede masom wo nso mentoo mmara da nanso woma me aberɛkyie baabi sɛ mene me namfo ɛmfa nkɔgye yɛni ɛda na ɔbɛyɛ ɔne nnwamafoɔ adi w'ahonneɛ no ɛbaa yɛ apɛ ɛde wakum nantwie ba a wɔdɔre srade ama no na ɔse no sɛ ɔba wowɔ me nkyɛn daa na deɛ mewɔ ne nyinaa yɛ wo dea na ɛsɛ sɛ yɛn nyinaa ani gye na yɛboto ɛyɛ mefiri sɛ wo nua wui na wanyane ɔyera na wahu no amen wei nso na ɔmo kyerɛ mu bata ɔmo akyerɛ mu ati enti tie nkyɛmu nɛ ɔmo kyerɛ mu sɛ ɔba panyini no ɛne Yesu Kristo ɛna ɔba kotoa no nso ɛne yɛn tie nie o eti sɛ yɛbɔ abrabɔ tene na sɛ yɛkɔ yɛ agya nkyɛn Nyankopɔn nkyɛn a ɛna ɔde saa ahodeɛ no bɛhyehyɛ yɛn eti na Yesu Kristo deɛ wɔte Nyankopɔn nkyɛn daa meba akyerɛ nyɛ no korɛ wrong interpretation eti ɔmo kyerɛ mu sɛ eti ɛnyɛ asase so na ɛwɔ sɛ yɛhyehyɛ yɛn ho eti na yɛnkɔ no yɛ agya Nyankopɔn no ɛhyehyɛ yɛ wɔ soro eti asase so deɛ yɛhɔhoɔ no amanfrafo eti ɛnyɛ ne yɛbɛbɛsiesie ho ama nyame eti sɛ yɛkɔ soro no a Nyankopɔn nkyɛn ne nyame na ahyehyɛ yɛn baatwa nyɛ saa na kyerɛkyerɛ na wɔkasa fa dɛpoɔ ne gasan ɔba hohwini ɔba soɔdefoɔ ho na deɛ tie ni ɔba soɔdefoɔ no gyina ma okristoni bi a na ɔwɔ kristoso mu ɛma mmienu no ɛgyina ma kristofoɔ mmienu a ɔmo wɔ kristoso mu a ɔmo nhwe ase ɛma mmienu no ɔba no wɔgye na agyapadeɛ fi no agya nkyɛn no ɛyɛ deɛ okristoni bi a ɔwɔ kristoso mu a wɔtene anso nyame maa no wɔn kronkron ɛne adom akyerɛ bebree na ɛso anhwɛ so yie a wɔfiri kristoso mu ɔba na wɔfiri no agya nkyɛn no ɛyɛ deɛ wɔfiri kristoso mu ɛkɔɔ wiase tie kuro no ɔkɔɔ so gyɛ ɔma wiase na wone no ɔkɔ sɛ ne sɛ onipa biara kɔ wiase a adom akyerɛ nyame deɛ ma no nyinaa no ɔlusu ɛno na nkyɛn so onipa biara kɔ wiase a Holy Spirit firi ne mu onipa biara kɔ wiase a ne ntaadeɛ nyinaa Satan ma no yɛ fi mpɛkwadwuma na ɔkɔnyaeɛ no mpɛkɔwura ne gya ɔma Satan mpɛkwadwuma no yɛ bɔne adwuma onipa biara hwɛ ase fi kristoso mu kɔ wiase a Satan fa no ɔde woyɛ nkuruto dwuma a ɛberɛ a ɔkɔa wontua aka a wosu nya benefit biara nso mfiri so na ni na ɛbaa ne ho so no ɛyɛ adwensakyɛ wɔ sɛ nyaayɛ ɛne sɛ onipa bi ahwe ase afiri nyame nkyɛn akɔ wiase na ani asa ama ne ho so na wɔsa ɛsakyera asa akɔ kristoso mu back ɔba na ɔte na agya nkyɛn no ɛgye ɔma okristoni a wɔ kristoso mu a wɔsɛ wɔnhwe ase ɛnyɛ Yesu sɛ ɛyɛ Yesu Kristo deɛ na gye sɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛm sɛ Yesu yɛ jealous sɛ wone ɔba na ɔte na agya nkyɛn gyina ɔma Yesu deɛ a na gye sɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛm sɛ Yesu yɛ ahoɔyɛ a na yɛ sɛ ɛnoma pa Nyankopɔn de bɛma yɛ wɔ heaven ɛbɛyɛ Yesu ya ɛnyɛ saa na ɛteɛ wrong interpretation ɔmo kyerɛm akyi ɔba na ɔte na agya nkyɛn daa ɛyɛ deɛ ɔte kristoso mu daa wɔnhwe ase a wɔdi nyame mmara asɛm so
It's a man of man and Chambacano, or we women who we Holy Spirit Finimu. And also we know when Yanqua, or Yelai May, or Yelfi Kusum Kodiviase, and was have a fee. Or said it here. Kawana this son and Sunny Giloma are Pomo sending in ya. At I know this son and Galino Gallery, I want to see our Saturday before and Chinatilla Yalibe from a salmon and what ye. Nanquano, our castle Muyaleno. Enter the one, I ask for. So it will be such a as she has no Sabaka, as for, and then Yamen Quay, but the Chama Wati, O Kishumu. Ye wear Radia Sana, Huchena, Watinimu, Asawata, Fita, and on a tenant Yatadi, and I know Hokono, and Patiano, a covenant, and in Bina, Pomon in Bina. 2, and Patianisa, Eginose, or 2 was set, O Yanidia. She has so much in waiting. Every 4. Correcting wrong interpretation on Jerino, episode 2 and House in NBC. I can't last episode, episode 3. And near Isaiah 3:16, and also we had the Baba Kimisobia woman say, "Oh, but national when we're seeing ye, and Yatisem Matamatima, sit down and study your Bible and concentrate on your Christian life in this end time, because every brand who are Satan Nadaso and some so a really pa any who should to the passion. Timoni now, no more in brown so. Oh, question be answer, third shame with my friend, or from me, Radimanum, now so. I'm what you say. And then Messiano, episode 2, no, Yebessia Zati seen Ezekiel 7:20, Malachi 4:4, any account. I know your quotation so much cemetery. Ah, yenya enchiremu. Every year Messia. A radisham never Yamokesi. So I from my friend number is 05-444-95375. Median Evangelist Maxwell say YouTube name near Mistress Evangelism TV. So Oga subscribe ma channel na message bi abeto ho a obenya bi atie. Ana Facebook name no so ye Mistress Evangelism page. All I can follow you near and some people are going to be and journey to New Jerusalem online church. Your online church in Shoya joining. She went to Jerusalem, so joining now. She and Neoma Muta offer meeting ID 573-520-2564 now. And also, I met me at the Wakao. So tell us, I'm on pie. Over so short, you may ask and show a phenomenon and also no. Yeah, a quenya, you're on pie. I read once, so I bet church once him. I may tell someone say, and someone said, I read Nipamu, I church him or quite one so, and the Sakasaka out to the perjury. When I'm 2 minutes on ground, I'm sure baby mamma, I may at your assassin and county. But I was young as if you seven show me out to us, I said, why, maybe your man sweat your dream, make you from a not paying yanqua. Yellow was an azure to Yeskushudimu. Amen. And Ranishamu. Eyo adafo ne abusia Yesu Kristo asomdie enka obi biara a mutie me ene Ibrahim Erade enhyira na Erade enya wokasi Erade empeja wo free adomo enko adomo ofre and I'll call evangelist Maxwell Osei Facebook ubenya no na o contact na obeboa ama watumi adwene ana se ohwehwe me a Ofosu Bernard o Facebook open more information about Asafuya yede be ma ho yeto nsafra abusuya bra na Kristo be ya dom ama wonya mpa ama wokra Yesu Kristo nhyira na onye okese se wonya mre ama me na madi Asafuya ho adanse agiro abusuya tumi kai na bra na yemom na yemfa adwene kro na ye kra nkwaji wo adwuma ye ka di ni ye frɛ no Evangelist Maxwell Osei. Amen. Amen. To make us a show di mo saw abrantie to make us yo mo so dem wo mo saw wo gani bi wo
dodoɔ no afrɛ no Evangelist Daniel bakyɛw ɔne no Awurade nam ne so de asafo yi baeɛ. Awurade nhyira wo sɛ woba na yɛabom na yɛasom Awurade na wɔanya nkwa ama wo kra. Wopɛ nyansa ne nimdeɛ paa deɛ a abusua tumi kabra na Awurade bɛhyira wo. It's my testimony. Amen. Can I share it with you tonight? All right, let's go.